yɛfɛ no pomasibre ne yɛde ama kama na ne nyinaa nkamfu ano yɛbɛsɛ yɛnom asomdua bua no ɛwɔ asantemam Ghana mam ani ewiase afa na nyinaa ɛno ti sɛ yɛ sisi sɛmpa deɛ ofosuo ne mapamfo wode bɛdan a yɛnte aseɛ nnɛ wɔkyena ɛnso ɛka ho na ɔso ɔbapa wo sima enum ɛwɔ Sompa 93.1 yɛdi atwaguo ɛwɔ Sompa TV no so ɛnya asɛm ketewa koraa ɛnti ka kyerɛ obi na obi so ɛnka nkyerɛ obi sɛ Sompa Asem Mpe Nipa no de asantema ne Ghana ne wiasema nyinaa gye atom no wɔmo aba no maba so a wɔmo aba no vim ɛnya asɛm ketewa ɛnɛ bɛyɛ bubu baba ɛfiri sɛ kumani ampɔn wasan asifom biem ɛno nti no ɛnɛ no wɔsoro ani asase nyinaa ɛtaa din wɔtwe n'ani ammo a abotokura enso ɛdeɛ ɛbɛbɔ ɛnya asɛm ketewa ɛwɔ dwumadie wei so proposi prepa obuodu ponko mu Sompa Asem Mpe Nipa ohwintim prako a wɔte bunu na wɔsate kɔkɔ Sompa Asem Mpe Nipa yɛne praka sajamadu yɛne fiti krotia na yɛ ho abɔn afiafia mu Sompa Asem Mpe Nipa nano ano bɛyɛ ten papa ɛwɔ dwumadie wei so yɛ obi ka kyerɛ santeman obi kyerɛ santeman ɛnya asɛm ketewa koraa okiti kriki wɔse akokɔ onwu ya yɛnworo ne mpaboa dabiada ɛno ti no twebɛn wɔ fidie no esan sɛ yɛwɔ nipa ɛde maw ɛnɛ anwumire yi ɛwɔ dwumadie wei so ɛnya asɛm ketewa koraa yɛko akɔyanim yɛnim ten ɛna yɛko na yɛde akorɔ kama wɔpɛpɛtɛpɛ kɔdwo ana bisi aka fantam from Bema no atigade abakade kumasi dwom wɔkɔduma sam ohwɛ fidie ɛma tromo bidie kɔpɛ bibidie Asem Mpe Nipa yaba so a yɛnim ten ɛna yɛhwɛ na yɛde akɔ yɛnim kama dwumadie wobɛte ɔmra samonka saa ɛna the nation sanka Wofa Lumba obɛte ne ka ɛwɔ dwumadie wei ɛso producers awada wuruma yɛne wɔ mo edi dwuma ɛwɔ fidie wei so Sompa Asem Mpe Nipa dwumadie no so ɛyɛ kwanta bisa Isaac yɛnyina kwanta so twɛmani nanso hɔ a ɛna yɛbɛgyina saa ɛna kɔkɔ sachi Fletcher wɔka producers ne ho a wɔn ɛka gyagum ɛnya asɛm ketewa na sɛ wokɔ master control room hɔ so a Azuka wɔne Kevin wɔn adawroma ɛna social media applications no enso yenenam so na yɛko akɔyanim ɛno ti ukɔ Facebook no a ɛyɛ Sompa 93.1 saa ɛna YouTube no enso ɛyɛ Sompa TV kɔ Twitter no so ɛno so ubenya yɛn enso ɛwɔ hɔ wɔrɔfo ɛno ti no subscribe sɛ afoforo hwɛ bi wɔntie bi enso ɛmfa ɛmfefiri hɔ we ɛne Sompa Asem Mpe Nipa no yɛko akɔyanim ten koforo bofo pa bɛma asuketu mi yipabre na asa ya boaji fosuo ni ntin fosuo me na meti atwam na me Sompa Asem Mpe Nipa ekɔ bɔhyɛ asase so okiti kriki makatro se akokɔ wonwu ya yenworo ne mpaboa dabia ada yɛko akɔyanim yanim ten ɛna yɛkɔ na woyire fi na asa akɔfa mpanifo so yɛnchi okɔ Sompa TV no so a David ɔmo ɛbɔ adwuma na safo so sabre no wo TV danim by Omex safo enso ewo ho a mo eka jagum wo mantawroma na yedi atwaguo ewo Sompa TV no so no ye ko akoyanim yanim ten na ye ko akro ye obi ka tira santeman obi kira santeman ewo dwumadie we so kama omna samo bibia bokɔ de so nyankopɔn dawma ode ache etima betan de na sɛ nyame no oni ni ne bone oni de ni ye mu nsɛm ne de bebre na so saa na sɛ ba ko so wu ne ayi wio ne mu nsɛm wiase no ayɛ ukukuru na wo hwiase ukukuru na wo hwiase ɛno so ka nipa bra bɔ ho ko so amasa akwa bi so onim de ntia nyankopɔn ma obi nya sika na mo ebi ehia obi Jesu okoso Jesu okoso ko busa na ɛno no na ya na oka Christopher mo se amasa nka ehu nyame ani munyam ano no obi ka se bi na mesere o se nyame obo magid no nto no na bo patapa asem na reho pa nyame obo magid ahofa asem no okay ano oka ti nyame obo magid no
to no answer the same patapa. The son at tennis or patches in Yami, on a patapa in the ye. San no comes in Yamin Shimono. When a new city or bonus. Bonus, it is a official. Yako Cassin and Famo or Bapa Yachua. No so some catchers and a mammy. Oh, Yamia Yawa de Bay. Oh, The now tree, and they didn't now tree. A war, crew from Bushing fee. okay. And not sure Oko that's a bush, Now, no, didn't a man and a mamma de BPO, a dear Chagu, a BPO, dear Chagu, BPO. Asante de. Unima Sante and I say, Bema see from no. Sante de. Kuma woman he see from no. And we say, yes. Oh, me. He said, I'm a middle walker, papa. Oh, need 2 dear. Bema de Okoba be 2 1 did sanity. Oh, and I know my him so yade. Nama Sante him, Moja dear papa. I'm pointed there. No, I get to our sentiment. It a bunny say a nature says Santinania, and the reason so crowns in Anya. Aha, auntie. I go banish and with the same Musa say they shed away. A year they shed away. What the yes, and Santihene Casa will kind no Santimura on Tinta soon to from Fanny. Or say at the Bia 9 Pepe, Monfanina or Tridano, Namonfania ye. We are yeni we are, Nana Hemai. Do be seen and I'm Fanabra Bachelor. Mo 80 want to be a dancer. Asante abre. Abre tree. Could be a clubiana, walk room, be an Cosubiano, Obacone chieftaincy. Open so by and then club be and your mohene. And the Bonapasson, as I. What could you have cried? Say, Santime would have buy and someone a walk or to Yinano. What's the man handsome in every quarter? I do more dear. I just want more. Stay bit as so. A moon what you open so chain a bit as so. Messer that what to take. Oh, bit as so. I met it a woman, that's what is some more quarter. I ban you a benefit. Any more, he be a walk room 1 month. 7 pedras, Yabon twins and say, one was for him. So your hen, ya, I him fear Yabon twins as one, and so not some, Edda so that. Court to a yedi. Our friend who saw your hen. Want to mean challenge Sante. Oh, never say a judges in them, and the lawyers in Ibi. At the opens wakan, Senipana, now we share, nay, ye chieftains as some, and any panel declares so your hen and the coffin man so some fine case. Aye, you're from a fine case. Sure, bed up, as I'm wonderful. It is no man necessary in him. The bed there was a war from this will be at the bem of himself. You're quite a taco. Yeah, boom. Because any can eat him near Casantia. I have baby Crobia and Rubia and Moja Gubia chieftaincy. Quacunia Cobanisa a handful, or more so than some more to Mumwadi. Oh, Mumwadi may say, Opim Soba as Asem no Cayano, a month for Bussy, because Crobua Bessine, a Coba baby fear bed or any Cromo, a Passana, Horns Aseno, Nen Quanquana, your more this year, men and a man and any no year, and a man and near 2 no, into no more chance as in a tongue. It's a no there still of him so fun Nancy for Nadaroma. Now Santa fan the Toman Pefra. Okay, and Mamma Mania, a dear Chagu. Na Mampono, a butu. Said Gentia Cra. Omodisha Quem and a Joma Quentin Fino. A coach Henny Dasibri Bushu, a Missy what one and Anum said. And Debiana now what you dash him, a you shim. Pim so say, we are more fat to be seen a name and damage them. The nation's uncle be Yaboko. I are going to tell you, with the Bema evangelist law Kenya. I don't know any mere Nadine and I friendly Lazu, and the Lazu say, Obado for Fefe, Mimano, happy birthday. Obapa Mina, Lazusoma, happy birthday. Now, wishing you and say, Inch that near Nidi and count nobody and Tawashi money among Kototin from all. Lazusim and Cantos or Dobe, Yellow Kenya Nimia, Nadine and a friend Lazu. Okay. Was he wishing me a man on Timina, Utin Krabu, a Tuya, Nail Lazu, and a CM show. I mean, Shan Ba
Okay. Yauna me maame ani ta hotel so koye ni nua na yi. Okay. Wa ye yi na wi. So nipa bia obegya no, ebegya no no. Obo ade nyankopon hyira wo na onye okase. Enti me maame da obi ase. Ti nyame hyira mo be ye ma na ye fe pa ya. Okay, enutino na wotwi mu no ona wokosie wade hye nyina no. Ebe mo mo hyeden ene yakro. Efiri se owo na koye nkogya o. Ba kofo ru aduru gu. Bakofo ne nsa enso kropo twedi ampani kata ekoba ne seidi a na sa adofo ebegya wo a so ya no wada wo mo ase sanse obi se na daje kakra abetu ne botum asade abo wo yi no enya de a eda fom kra ye wafutu sem ewo fie ha na ena futu sem a ye de eba no ebe tietia sa abo kwaku kon ye bre no ye hwa ebi afiri so eno ntino sa ye tietia anka ye nan amana mo ye to a ayeso mre betumi atia yen odofo na futu sema ye de ebre wo no eduru babia ya kam wano tum ekakra eduru babia ye ho sade wo ye aginamwa no etaka sa asem wo afidi so pa na se kokoba ne se wo beposo wo dia eduru babia ye behu utirim asem enuti potokasa no beka chuo se eduru babia remain silent eno ebetumi aboa wabra bopa orofo eduru babia wonim sem nimu yie you don't know the full story esansa wonim ensem nimu ntino eno na me ka kire wana anwumre se eya akaka wano efa paado esanse ekwanya abrantie no efa so age ne ho adifiri wonsem wa bra ne ye bono no enye one kofa ade no o you don't know the full story unim ensem ne mu yie eno ntino eduru baabia ye busa wa kaka wano tum enye wadwene se wankasa wo de wadwene eka bi esanse unim ensem no dodo no antino ensem wa wo kan ye de to ababa wan so no ni kunu na gya no esanse unim asene mu yenti no de wo ka to ababa wan abrante no so na dwuma abɔ no eno tikme kan kire wo dede bi na anwumre se eye atie mu ye ne hunu mu ye ne ebusa wa botumi aka bi omanfo dodo no a ena ewiase asetena animu abrabo a ye bono enam ensem kekane aka bintino dodo no a wano aduane abowo dodo no a akopiem ewo afiase dodo no a akwantuo atumi abowon enkonkonsa sembia wokodi ekire abrante no ewofa fira buruchire baaye enka ne wofa na ye na adwen so de abrante no etu kwan yo nanso so anim guasie bia obi afa akire akwadie ntino ene abrante no wadani kowinsani awo ne nam kurum ho nam mantembo orofo eduru baabia se wubufu pebre nu akamaka akire wo se ya akamano tum na abufu ni mu no wanhwe ye ensem bia bepie afiri wano no wanhwe ya na ankofa pepepe yo amma abusuanim tie kan akire obi na anwumre se eduru baabia wabufu mu no kie busa wasem bi kura kama obunkoto ansa na wayia no na wanhwe ye na ye wadwen se wo de abufu ebekasa orofo wanhwe ye de beba no enye papa eduru baabia esanse wantumi anka wano antumu no watete adofo bi entamu o enso na nadamfo pa no no a wone no kɔ nakrana na ye nadamfo pa no a kyese ye bo wedin ana kyese watumi ahu baako na wɔka ho no nanso so no esanse unnim asɛm nim na wokɔkeka ho nsɛm no nti no ama abufuo ababeto wontam a adamfo no mu ate saa nyoma wo nyina tumi egu awade o eno te ye ka kire obi se na nwumre ka wobemia wano kakra na wa mansem no bi akawtirim na medika ka kire na fidie bu so se enye nokura sem bia na duru baabia ye kan
eduru baabi a yɛtwa nkontompo etumi de gyi obi kra ama no ɛno nti no your secret must be your power ɛno ti aboa kwa akyenkyena sɛ wɔno deɛ wɔsere na no o na ne tirim asɛm deɛ ɔma wo da biada ɛno ti maame papa me wɔfa ase na anwumire ma asɛm a meka kyerɛ no sɛ eduru baabi a buani gu nnwoma bi so kakra na ma wo nsɛm bi ɛnhyɛ wo tirim na ka wabufuo ɛhyɛm ansa na yɛbusa wo biribi a watumi ayia no nam saa yɔ so ɛbɛma yɛfiefie mu nyinaa nso atumi adwo ɛno nti your secret must be your power dear wɔdɔfoɔ na ɛso waka wano apaado kakra na nyɛ nsɛm biara ɛna mpempie no uhu a ɛsɛ sɛ woka ɛno nti yɛ ɔho aboa gyina mmoa kakra uhu a na wabua ne kyie saa yɔ no ɛbɛma pɛpɛpɛ ɛne asomdue aba yɛ fiefie mu ɛyɛ me modɔfo pa sɛ yawo aboagye fosuo 19 fosuo the nation's anchor awurade nhyira ɔdasani bia na ɔnyɛ obi akɛseɛ sɛ ɛnɛ bena yi so yɛn nyinaa ahoɔden wɔ hɔ na tɛkyerɛma da abɔdue ma mogya di afusa no yɛda no ase saa kwan no so na afei yɛada si yɛ akɔlɛs ase sɛ yɛwie dwumadi a ɔmo so bɔwura ma nneɛma kɔtɔɔte de ma yɛ daa wode bi ba no ɛnɛ nso wode bi aba ɛtommerɛ bi a wɔ so wɔ nipa wobɔ berɛ a woto ano na areka ne papa te ase wɔ se mayɛ sɛ agyinamoa meyi m'ani hɔ a menhwɛ hɔ biom hu adeɛ a mehwɛ ne ha saa ɛnyɛ sɛ bia menni ano a mede bɛteam na adeɛ no koraa me ɛfa me ho bɛyi nti abraba a yɛbɔ no nyɛ adeɛ nyinaa na w'ani twa so a ɛwɔ sɛ ɔdi nkɔmmɔ fa ho ɛtɔ bi a ɛwɔ sɛ ɔyɛ din ma asɛm bi san wo ho kɔ firi sɛ nya wɔ sɛ wokɔka nokorɛ de aboa nokorɛ yɛmu sɛ wo sɛ kɔba sɛ nokorɛ no yɛsɛ yɛnkɔgyina court ne wo no kɔdi saa adanseɛ no a nipa no akɔgyina n'akyi ne duru ne mu ɔden a wobɛgyina ma wɔnaa ɛno na ɛma wo kae no nyinaa no ɔhunu sɛ nyɛ asɛm nyinaa ɛna ayɛ onipa a ɛwɔ sɛ ɔpɛ wo ho asɛm de wo ho kɔwura mu ampa na wɔ fie hɔ bio nkoraa ne starte nyinaa wo kan na ne maame antie ɛyɛ nokorɛ deɛ nanso so no ɛnyɛ akɔyɛ abanyamanneɛ no nti ɛwɔ sɛ ɔtena baabi na ɔmkɔko hye firi sɛ afotuo a ɛsɛ fata sɛ ɔde ma nipa wode ama no na wamfa nti wobɔ berɛ a ɛto baabi ama asɛm bi ntwam sister ne kunu no ni hɔ a daa obi bɛfa ne dan mu o ɛkɔ so nanso sɛ obi awale yɛbɛgu ame abɔ wo di no nti no hwɛ ma asɛm no ntwam sɛ ɔso bɛtra sɛ ɔna wodi nokorɛ wɔ mantam hɔ ama nipa nyinaa hunu sɛ maame adeɛ a wɔyɛ wɔ ne kunu akyi ni a ɛbɛyɛ kakra din baako pɛ na bɛba bɛsɛ odin so yɛnka sɛ sister ɔyɛ nokwafoɔ waboa bra no na mmom yɛbɛka sɛ sister wei na gu wɔ mawareɛ no saa din no so ne yɛmpɛ sɛ ɛbɛda wo din so nti ne yɛka kyerɛ sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a ɛyɛ ahwɛ ma ne ntwam na ano akoa ne wie adeɛ ampa deɛ ba wo nko akɔ paa ne krɔmfo nti asi na boa ku no sister yi na paa ne krɔmfo no mabu na ku ne saa no padeɛ mɛka nkyerɛ sɛ sister wayɛ adeɛ pɛ ɔna boa me yɛku nkrɔmfoɔ no da na yɛbɔ no ne deɛ ɛbɛbɔ aba so ɔnyɛ wo wie deɛ ɛbɛsesa wo dini ne sɛ nti ne yɛsi twi w'ani na deɛ nkɔmfa ntosi nkɔyɛ bibini na tena baabi dwene ho nti nya asɛm biara na abɛhu no wiase a wobɛdwene sɛ meka de apɛnim meka meahu sɛ me na meyɛ meka meahu sɛ me na mekyee no ɛtomire bi a ɛbɛsɛe adeɛ nanso wokɔka ɛbɛsɛe adeɛ times 2 nti gyaama baako pɛ nsɛe na afei yɛ nyinaa yɛnkonkɔ yɛ nim yaw ne ade aba nɛ no ɛmu ɛɛduru paa nti yɛka gye ne ɔtia no sɛ nyɛ ne sɛ nti na wo nso woyɛ adeɛ no anya wo nsesa woagye no because yɛtufo nnɛ sɛ obi hunu a ɔnyae ma ne nkɔ waane a woyɛ no wofiri sɛ sɛ nnipa hunu no de haw bɛbrɛ wo a wo nso sesa woadwene no twe wo ho firi ho na afei yɛhu na nka yɛanka mpo a nka so anya adwensa kyerɛ wo akyire nti onipa bi a wɔno so firi sɛ wagye me akyɛ no ɔnte ne gye me so na ma ne hu yɛ a wanka ne yi n'ani a nneɛma atumi akɔtɔɔte de ama yɛ na okay ɔmna samoa ya mama nkyɛ agya ba firi maka kyɛn sɛ ɔnso ma nkra no mmagye sika nkɔma no maka de kɔma agya ba agya ba maka wɔ ma nti mehu nea menyɛ wonka bɔne na so no ahwɛ ne sɛ do baabi apani tumi de ma akɔda sa na teɛ kɔda so tumi de ma ɔwia no so hwɛ ne sɛ sika na ɔbɛgye a so no ala ya jabo enjun wala abu na wo ye godo adwuma me ye godo adwuma ba sɛ ba pɛ kakra to ha me de support bo bo anu de ma oni wo yi anu ama na yere ju bi ti me chia no so me bi sɛ on je o ka we plan obi plan ne mo opposite nti aja ba bebia obi am papa me chia o di for sa mo so lande ofo kan wanu tum no
eye so obeka wano atum na ni nyina anya bibia na so ka wano tum ni no mabu anka wano tum na emom no hu the way ya esi kasafa e wo wiase ampa obi bufui obi ko hu ade bi ekwan ofa so kan ye no asevu nipa no danse o kan na no tum ene ye tufo afutuo no because ya hwe ya te said na kwakuka no na obi should be take advantage say enka no ntunti no wo ya no anse wo ye ade a me mitimi nka ma no ntum hu ni say what is obi planning bibia for di for some one say kwakuka obedi wa kan na tum ezo okoka njichemu wo mu kan wa no tum no muntie ne pa ye wa asem bi wo ha mfa ho ye wo no ma bi wanya nkomo okoka na wakonya asem nipa bebia nya asem bi a wode nsa hye nam se ye asem okua me koka ye den eno ho asem na ye kan hewo enkomo bi wanya nkomo yaw ade esese nipa dasani a oti wiase bia hu ni se hu akwan a obefa so adi nkomo hu kwan a obefa so obufu a obetim obekasa kasa nyansam enu nti na se okwa yi ase a ayemfo na omunim asante amane no se kwa bi so na se omo bo fonton from ne kete anaze bisa ye de sa ayi ne kasa tetero na wo nana menko ho unim se opem so ebodwa ye wo kete bi wo a onu nkwa na de sa wo sabia e ka ye bebo na asema ba iti asante no mo no ma bebre wo a obi wo de nani be kasa akere wo unim ne wo ka wo so te na se eboa wo iti no ma bi wo ye mfa ya no nka obi awale owale no asema wo koka no unnim unte eyese ba unhui ba wo koka to munchene wo benya asem takwa no koka asem no onnim enso akogira ho ntimi na bi kai wo se apabiadifo ena ne abomofo nam pabiadifo omo pe aboa ne bofro ne akrante no bomofo na ekonwura ma nadwo wo se me no obeko pabiadinti enti obi wo ho a okoka me amanamo okodi fo sama koka jense we dwamna sisei na ya pekakra man adwamna so wo hu no kura the last minute to ko she obi a ko she chewa ne mo se ansa me de soma ene sa na te de ne me de anto abo safe ne wo bunkutu bi pa chawo be market chepa no bo because emema bi ye ntro akika awade no nipa na okofa ne ba unim ni ba bia ofo so obi yesa because awade bi wo no ma wo kono oba ni nua mema ni bi wo kora na bia unim no woni na tebro no ba akoso unim no da ana wonni oba no so abusuafo nyina nenso bema bi oba afie hokoye oba ne kru ba ya watwe na kwabra kwa me na de hokoye ya romuduku sankofo romuduku no manase omuntu manso apa bra kwa me na hokoye asemo de meka nya na mpesa meka de nenso me do se de si ko manka ho we na akoto amani o yire de we ni o uni we na no bla bi besa no show eno na wo ye bementi na meka se ye wo kasa bi a wo kan ye ka ne nyansem eto wan hwe de bia no betwe aba ana wo betwe wo be ya de ani kwase wo ye last minute no ye mi hu yanka ti no ma bi wo atobo ye wo sankrofo no dosun omo dosun atika chefo no omo dosun ba bi omo ho ba bi adwuma omo ho bro no so omo efie omo ho asori dem omo ho tika chefo etu me bi ani pasusu kasa ade ne mfa ho nipa no nim na busuafo nyina enti ni kunu ba ye na yire ba ye a wokosi hu nkomia de ko hye ba bi kekan ena wade na gu na nkora na ye basa eye wo kakra wo benya dinti ye besre sa no man ye besre nipa ehu ekwan obefa so a abufuo ba hu ase bi na peso ka hunyansi emom obi a wo proto obi se ye kokun obi de hu aka obi Asem Mpe Nipa wo ka asem ama nipa na kosei nipa na nyamane na wo ho evidence anase wo ho asem ka eno de men kan jo se yesi asem bia wa ka ne mumu wo ka asem na ka gya ho ne fapema wo de ka sa asem na boa wo da chente sa anto ade wo beko eni mu bia o kan obi asem anto ade ne ko okay anuti your secret must be your power. Anuti na abu akwa chenchina se won de wo sere na no
ne tiri mu asɛm ɔnka ma dasani bi ani hɔ a ɔbɛte bie ɛno nti eduru baabi a woka bia na wagya bi na akwa akɔfa ɔhaw ne amanneɛ enso ama yɛnkɔ nhoma no so 05513131 05513131 05483131 05483131 yɛnkɔ nhoma no so na yɛne ahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ so enko chebi kama pa ana 0345404528 0555404528 0355404528 na yɛnkɔ nhoma no so hello yeah Mate nka dada yeti opizaro Okay, hello. Baby, I'm free di kateti. Edine the prince make us a free chance. Papa yenti. Asem bi wo hono mo na se wo ka. Aya fabi no. Ne ka eye wo ka no wa ye bone. Ebi won so wo ka no wa ye papa. Enti se na me bra pani ni ka no. Asem bi wo na se wo be ka. Na se be twi nipa na firo ha wo mu a. Wo se wo nka. Se bi so na be twi nipa na firo bone mu nso e wo se wo nye. Okay. Hello. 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 Hello, what you mean? 0554931931 0551 931 hello. Hello. 0345404528 0555404528 na yɛntwetwe enkomo ewo nhoma ne so and then I ask for a phone in 0345404528 hello. Hello. What to make? Hello. What to make? Baby, I'm free with you, Papa. Asem o anwumre ya na nhoma nim de ne nam so asem o 0345404528 0555404528 na yentwetwe enkomo hello ye die hwani hello. Hello. When you? Papa, we are this year SK Bolas. Namena yene. What did you do coffee room? And you made the better say, no more chess, some damaye. Also, and benevolent secretary, a book crew. And we are Asembia, you be one year candy and Gayena. Well, Asembua, as of Buonikuso. As of fans, all you are car. Okra, nene review bune nigusono. And necessary previous I won't have to know or just an Asembia and Yabianoka. We are against Asembia on the car.
unya sam wan kontifi enti emu yenu na wo baabo kebra mo say oyire ana ogu kaka ya we wano ya amfia no na leka ni anke pie security a ahwe ba ifo benya ya sam ne free ya no wo ye SK Bolas na mena yene okay hello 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 choho free afidie no kakra me ni komo what mean ka hello betonka baby afre udin katachi me kata free faras o ka se free faras papa yenti o ajawa wo kare ro pa ajabu akwa saru obejo be nye okay I see Asem no ye no kure hello baby afre udin papa hello what is happening hello okay ya fa frɛ no nyina emfans ya di kan ma yetiefo nyina nya ne nteye se ye bre no ye hwai don hwere free so eno ntino ya na ya ma ye nan ebo ye tro kakra enti ye bekɔ no kukire ye kɔ na ye de odifo Samuel Prayer Council Center ewiye brim osofo ba ko pe odifo ba ko pe wasi from no na odifo Samuel emwa wode abo kumaseman ne Ghana de hye ni etwa bosompo kwa aburuchira enya asem keto akora ha ekonua bɛn ne dawo so a wode wo se wo manaka wo so wa bra kwankyere ɛso ɔfɔmo a na Nyankopɔn etumi aye adwuma akwankyere gya akwankyere papa odifo Samuel owofia ha na odifo ne ho aye fedodo difo ata de sika akɔ ne bobomu ye o nyame nipa yebɛmu akɔ aba bibia bɔkɔ de asedanka nyame bibia bɔkɔ na so dia kani dia na kyese ye nyame otumi ja wada wo ma pa otu pone kakra pa ma botumu ay kama no nyame shira o sa akwa nso so no ama odifo adanse edi atwaguo papa jakokɔ no so saa de adanse edi atwaguo papa adanse a ɛkɔ so wɔ manhia ahembo na Jaba family house no fosu ebura adwene ne ntiase so na asɛm dɛ ne sɛ papa bi ofiribo ase ene baaye papa no kyese ofosu obie ne na so se no obie adwane kuro a ɛda papa no ho no kyese wɔse ahene fa no wɔnkɔye na onim asɛm kyese de na ɛsa ya awre ho ne sɛ ɔba na duro kura no sɛ ha de ɔba na wanya solution a ɔkɔ a ɔkɔno aduro na fi sɛ wɔbrɛ ɛna ama sente nyina so aba no ho nti ama ne yere kura sɛ na ne nye a na yere pɛ so ɔkɔ enti papa ne bra no ɔbrɛ nti obeduru menhia ahembobo na Jaba family house 2 weeks ni wo na me kyerɛ ne de onkonkɔ yofosu asedanka nyame sɛ enne wasaba ya ne nan obi yeso no come on fosu o de ye nan ba betu nyame tumi aye adwuma kyese who say yes Nyankopɔn am yetumi fosu na maame bi se oni adanse da na woda na obeda na aso obi prepare obetine na obi e no o se saa de na ye na che na so obi promise ne se ebia na ye bema me se ya na waye bibia wie na adwono okoda pe ade ne be prepare na ni nyina be firi o se nipa no kura wode ade na ma no kura na oba abeje eno oba na mkyere ne de onkonkoye ofo wo se na sane na anadwo woda ho pa niema ohunu no wonani so no who say yes say bibi wo wiase afi o se afi no agye de say bibi wo wiase efi say na oni adanse da no ohunu ya wokɔ ne ya kyerɛ na ade no kura afi na ade no kɔ soro na niema ohunu ye no who say yes ama ade kyerɛ no papa wo bi be ka say ei ene de afi na wakɔ baabi wo se ni na dafo ba ko be ka kyerɛ no say ei ene de afi na wakɔ baabi na kyerɛ so onim hu bi wonim de yakɔ no ntimi nka o se ei afi na wakɔ baabi
voso me say adanse a ekoso wo Ajaba family house niema ekoso no enya niema ketewa o na ba je di say man bi bai woso obi di ne ka woso ontua ba bi ope bi onfa nko ena obeduru kumase man hia ahembobo na Ajaba family house e kire ndi obeye enne wono so abeka kire say otua nipa na tuya sika okay obi di hie bi ayira wo ma hwehwe na wo mu hu no ewo asante be kwai ena obi ka kire ne say ontumi di camera man hia ahembobo na Ajaba family house akola na om si wo wu we si wa yese we si wa to amene chese ensem ngonwonan ebe pie mu e kire ndi on akola na ba okay maame bi se ne de hie bi aye krakrakrakra wo pie firifie wo mu hu ba bi onenam fosu o meduru man hia ahembobo ano Ajaba family house ye kire de om gongoye ena de hie no waba o ma hu no akwankyere ye adwuma eti akwankyere ekoso o man hia ahembobo Ajaba family house ebra dwene ne ntiase odifo de ya nam ma misuru kese pa ne se akwankyere no se enipa 1000 kura na obi ankone ne de obia ne de ne se kura de code no adwuma code no ye no ofoso nya agoro se code no sister bi bai wose na wale agu 3 times na hu oba na ogira ho na wale agu 3 times na nwanwa na nipa ya promise no wiase no ebe ye kumase half esu ba akokora ni wa abamu oh na oba bedru last week no bai ofo me kira ne de onkonkwa ye no chese wose afa de course no kora na ne hu dwa no wose ne say nipa wam nyina na omo wo fa hene nipa omo wose wo bi wo kora wo friend obetu afre 40 times won fa se omo ana e frefre ne sa akwankyere ye adwuma akwankyere na ye adwuma wo bi krata asem ni papa be gina mu ma no ni papa na say ehene fa no mo nkoye nipa na tena brochire almost 22 years ni papa na say wa manante ya mabere na adwuma wa ye nyina wo de anante ena obi die menhia ahembobo na Ajaba family house ho adanse ena obae enne adanse na aye adwuma ma sesei ni akọ chese eburu adwere ne ntiase so ama ne nsa kankrata no etidie na wope menhia ahembobo na Ajaba family house ubehia ja kokọ na anyam adanse akese a etiase obi so oto ne ento ne omatu aguso ayeto obi so opesika wo bi woni tirima odin okwa nipa ndi ama no obi se awade waboa be ma ndi na koduru baabi afa be ma na hye ne bo so wo be wale no eduru baabi a be ma so na nware ne bi omatu to ne ma ne nyina wo be ma na ese awale ne ema so ene woni mo ma me di sun se ene guase we de o ne fa hene omabo abusua nyina ma ne ma ya hye date ato so awade ne ma so ene guase kase we ye de fa hene obe pie mu oja kokko na nim ene o ma wale be ma na asa de dwato akoso na ka oboa ofo obi oba bi so wa bre be ma bi ho afa be ma ne fa ne nyehwe be ma na kofo oba foforo a yese o mpana nim kura hwe obe pie mu oja kokko na nim ene woni no o ma ka mo mo be wale ofo be ma bi so wa bre oba bi ho pa ahwe school nyina afa wo so onim dress etu anya obi a dress ebo tie ekolo ene obepie ja kokko na nim ofoso ompe no na apɛ hwan adansi ye kwose o manhia ahembobo na Ajaba family house kire obedibi kire wo ba na obedibi eti de nani abere da bia me kasa de nani abere aburo kire fo mu di adansi no anya adansi ketewa wo eti se woni mere ya ema boy bi so o ye mane no ogi asase no eto wo no wo tua onya bi ana adanse ya ye kwaso ya no obi di adanse ese wono manhia ahembobo ano no obepie mu na ma na wono otua no wanya bi no obepie mu ene wosisa gold no sesei obi koko waso otokoko anu aboka otokoko anu aboka wo adanse fom na waso otokoko anu aboka waboka sa sesei wakwatena asifo sunso stay sa na ade ne ye no obepie mu oja kokko ene wase afi koko a wotoye no ehun say yes last year koko a wotoye ehun say yes nyakopo wotumi ofoso chese edie na wo hia obeduru manhia ahembobo na Ajaba family yale na ade wato dem na yade die diabetes ana pressure ana se stroke ana se edie obi se gabi ni ba asthma aha ne safri ni nkura bre makura na wo 14 years oba ya kire ne onye asthma ni nyina firi ne so obi se ni ba etwere eda ne so from yade etwere wa ya nko ba ya kire ne onye no sese ni nyina firi wo etidie na wo ankasa wo hwehwe tumiri kabra manhia ahembobo na Ajaba family number na 0246 66 66
71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 yo kumase menhia ahemboboa no Ejaba family house ho ne jakoko na so a tumi ni ya adwo fo so odifo unu sama say ya adwuma obi so the cancer ni cancer na cancer no obi bi by last month enne ya abedi adanse ye chese enne ya adanse ya akoso no ofo so de na wo pe nyame wo tumi menhia ahemboboa na jaba family house ejakoko ne so etidie na ni abre 0246 0246 66 66 71 71 17 17 yes noke jamna beba mamfa kakra nso so na enyemu ya na odifo akasa na ye pedinani abere opeso bobra na wani mmiri apebe bi tena na ye nwene ye ho na nipa ni bi kura de atonwum ya na nipa bi ye chinyi fo da bi mini sa me no nante onya na dwese obobra say ya no mopewa o mo hye da de chinyi no tuutirim say na be ya wo nante to bi kan so ya no na ne sheti gu no ko ho na mfifirete na awe ne nsan no so de yemwa nti mesere say ma wasonya mmere ubi okra ofosuo ne maame asori anante ama no wo ne nipa nenam bia na o maame antimi anko o maame asori abodifu Samuel ho mini maame bi o de pictures be 6 bae na maame na so profo nyina wodi bere o se da bi o mu wodi bere bi ya doctors bi ya ho ahwa bi wa buruchire nanso mbehwe de wonanim se na be ye na yensu ni fidie ma mfa ka ankoto amanem dua nkobu nkunu enye sei na wo ye yie kura na ho ani bere obo ho onim so ayeye no ate atana na obi abroda gatam de be for de ne ye de tam obetene nse bi obefa no ntimi wa ye yie a panamotu because wo mo bedi adanse no dodo no na yesikafo ne titiru a sebe mu free na nanu mu bi ya ba mu mpanyimfo na me de ayi Bob Meli nwum oto ye me de pa ne ewiase bibi nsi kwa na za anwum no ne first abon na ye me de bibi nsi kwa na wo de me kan wu betena ho na o agye chinyi na okota wonim wo mo agye chinyi nso no sebe mse biase pa no maka ho che mra hodo wo akoto nsan kra mani bia no witiriye ka utu ase an maboka na akra kwa ehwa keka nkwa nwasem me to nse je bia wo sa babo meka na France sasa me na na za tata eso woni ni ko school na dress kama na di umu pen se mu ni mu bia daachi to mu de ewu anim na ya na mo asi kwa ya na de mba mo na so bi wa ya babo na baso enso wonu mu se tire makra na daga tem panyim pa wo me pese ma bo adwuma ni dini wonu mu se nsansa obi anu Guinness crate wonam hoten wanu ayi Guinness in half wo daga tem ya mo na baso na afu san ho enye kwawo ndi se wo ya wofu na nwi na ba ne tesa no ye babo na baso apegye ne sikem amandi bia behwe a entena ho se wo ya wofu na wo ma wa wo ma mo anyinyini unwie yewu wo ma nyinyini kwa no mo ba ni bere obi a wo se o wo ma me be yo a enka nkra bi mo anwo hu akokko ba na ye nkwada o mu nyina ena o mu nsema bandi sa akora nkwa akoma no ebi sebe o mu num nu bone ne niema o mu nyina bia ye krakakra de mo difo wadwoa no wetimi kape wota no de akere de me ada no ye sa no ye nwanwa na mzo difo we wa nkere me a me no nante bi wo kape wota no de akere de awie pi nje kasa na wo kamente obo mpa ngiti bi wotu mu nchi ngu no so ni ni paranta na wodi obo ho ko wala ne ye bone gin se hey efia wo hye na ye kwa na die ntina nkrofo wala ne bibia ne be fi na de wihia wo mu wo bi awa ne yire ne seresere akere de nani ko hia baako na ekwa kire ne ma me de ten ne se wo wari wi ya na ho aba ni bere ahu enti mesrem se wo kware se utu gala wo tone ma ye nto wo pese utu kwai enye odifo ansa sanka minim se nya de bia na etu kwai wo kra ada no ye mfa tu kwa boso wem wo kra da mfa tu kwa afi wem
ni nyina wo kyerɛ wo ya asɔde wo kɔ be refisu wo sika bekam enti ada na me pa hye bre nhwe ofo so mimi no obi na damfo atoka busumi nsia ɛna ɔtɔ mienu ka ho wɔn so se ne metobi ɔkɔtɔ yɛ na ni be 2 weeks no apakisi waduro so odi for somewhere so sika no nya memfa ma no ho nya no wo hwe no wo se bra be hwe de nyame de asoma wo na wo wantu anamo amere de nyame aso anso ofo so te eye konso anim wonim kasa na me kwa na ye kosku na mzumi nim kasa pa me kwa akotena anim obe kanse mimi ya be chi wakotom enti ala na o me pede we no ofo so no nyame de soma no no wa ma nim de aka ho woti ase enya kwasa nti wo no nyame de bibia aso na huni omo obi koton pia water oba na oba no he ne level no ne pia water no koton sanya no na no so ngoton se ho no obenya ne kunu enti wo to na ka bi general friend was my twem ha be 4 times na wana me hia number me pese mo walo ni se agoro ohwe ne silver bi aso no ketua bi ne ka na bi si wono a ene ne nkote se ohwitwa pe egu kokom na di nkuruma ne ayi tare ya ka ho ene ne number bia na wo hwe silver so na mfa enzo nim so odi agoro wa no ne enya asem keto no so di fo wo ne pe wata na me se koton ho na oyi edie wo enti me so be pe ba bi oyi edie wo ne nyame soma wo ma ba asazi so a wonim de waso a se ofa enti wan hwe yi a obekọ wrong place nti ene odi for somewhere the number ni tudwa eye kumasi mfimfi bia bia ye traffic light na nso da no ehọ a bra ehọ de nya yira kwa ofosu freezer by enso da enso mu de be chere traffic light na aka no se o mo nso no mu hwe no so enso da ho de nya yira kwa obo odi no bi ado beba ejaba family house e chano papa wete wo fa handkerchief white ne mra na we ko dia bruche 2 weeks ni ba ndi just abam am sense ni kro ye we just abam say ono won trans you because we ya de mu obi na trans won say kokko ototo a wa na adan no a ebe hye enti wa ya de ma ni person kokko mpa okoko Israel no ba no for handkerchief wa ne bra na won twe udin kura wete so ene nyema bi nka ho ne kwada 21 days na ade eno an ye ka kire fa okay 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Voso lawyer Del Casante lawyer so watch yao pa so hwe pa nti so watch yao pa nti any clue ni na omo nyina lawyer so watch yao okay ahani edi for some be say odi for na se mebre no yimu no to ate eno ano mebre no se no ye mian kyere wa mu a eno ano nti mo ba metwotwora ma mo na wakeka no obi anya bia kana ayefe eno ano extra ye comments ya hembobo na wate eho na odi for Samuel wo ye no nyan command no na odi for Samuel papa no me de ne ho ye menwanwa o efri se wo manfo a edi adanse no enye o manfo ketwa je ko computer so dwedie emra sisia Cinema no do no ba mi tini kura so wa ayo senior me dey ade adanke ba product I am meeting be bia me na no mu no chef danke ba product we dank extra we wonu ma wa ho tutu ni nyina e be jai senior na me sisi ni nso e me sisi o ene o so problem there senior we see dank proke okay so wonu dank proke a okay sisi ya we ni nyina e be jai sa we dey nya me shira mo njo ba ko ne danke ba tonic wonu ma bi o mi npa na se na mtumi ndidi na na mtumi ndanso mi nye bi no me no o chale me taibo pa sa no mi sia dan fa proke na so so koko ya bi betena no so ma me je me ho enje me ja me na amugya nko a na afi ese fifi me to ntimi kura mfa me to ntena se na so mi hia dan fa toke aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho ni e fifi ti asate tele boy ya Enre oba pemfo oba o ma akwara nufo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi
wobɛnya bi wɔ herbal shops and pharmacy shops a ɛwɔ ɔman mu. Frɛ yɛn ɛwɔ 0244 017 556 anaa 0266 593330. FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato. Every Kabakos, as I didn't run a Habayano, many dim, the Bini Passo. Ay, Passo! As I don't be a home, but you've been where. Passo, home, but you've been where. Rana Benubio, Passo. I bring home, so, but you've been see it if you were my minty, and I feel one more. The way I feel one papi. Passo, Tiffy, my minty, and I feel one more. The way I feel one papi. Passo. No minyansem, one to manipa, one young feed watching, and sese a pinfo, nom, Shannon so say, FDA, Aji Gadi and Kratui, Atum, so Pedu to a Frahoma Trufue 0533 770 490. Ah, Poku, na obi a yeko baby na oto do nse asuma no te se de yeko baby. Aha, na kasache wadanfo no. Nansen, ommo no homode se mpo. Won pem. Na se wan pedra, obekọ beba no, na dan si wona nipa nim. Nana, mayenko, na menko penkohini, ene nubina bi menu anom. So obe se wo ko. Ah, edi enkohini ne enubina. Ebra Donek Herbal Mixture, ewo ho. Diamond Scientific Herbal for ene de aba. Eye memedro papa. Adwuma say yesisi mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban boost immune system we die ko pebi to ba bia tonto aduro pia na nya na ana kodom na se kuma se ne oboase kwantempo no so one abort college ene die nimhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me duru ho da ago na adiachi mu da so da adiachi afeni asori o ene wa man we die me dase what solve me problem ya me papa we dey me nyanko Donek Herbal Mixture eye memedro obi a onya mfinche du nwoto nka ho upebi ato afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA agye den krato yatum Ati oi honey and about surprise Edusa Herbal Mixture and Edusa Herbal Capsules. Musa dawo complaining with sisini kokoa. Epe ajiwakade. And no jack a sepan and ne. Nukudi brew. A yama mani mema. A yoko ni sisilia redruk a sepa. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. And my member Gina Brand. Na a yemay. Na. And you say I was saying me bravo we Sweetie, may the command mammy adjuamo. What does ye a ye chuma? It's a living testimony. Corner Judy. What can't keep yeah, I'm sorry. Oh, be to me. I just happened for one woman for done for any the onion fear do me. FDA Aji Edwedi and Kratui Atom. Okay, Enuti Yamashafo any etiefo nyina akwaba. Eba Sompa TV, Sompa 93.1, Asem Mpe Nipa Jumadie, ena wason egusu awutie no. Wonderful Asem Mpe Nipa. Asem Mpe Nipa. Na wadasani no an duru baabi a wakotwe ojonne ede ema ne ho. Na empempi no ya na ensem a obahwe ne yedi biti radio show. Obahwe na yedi bi eyesini no. Wonderful ya na eye nukure trodo a enya asem ketwa na enrada ena sister bi ede na asem eto Asem Mpe Nipa yanim na sister na asem wa wokan se wakoye papa anu ne ho na papa wakoye ye ene sei wose woni bema atena se emfinhia pi adwuma de na ka bema na adwuma eye kama abema no eye na dwuma na esanse ebre ene ni kaso enti no eduru baabi bema no adwuma eye basa na oba wo pani kunu eno ti yade bo bema no ekwan yon befa so on beko asupiti no na eye asem sanse
sika kakra ne wo fie no omo de chine ahoto entumi emma yei ena obi ekire maame no baabi se wonfa ne kunu no enko na ho de ahoto ebetumi aba sika wo he a oba wode ne kunu ekoro yei ena otene ho egu emonten so se wo kohwese obenya moa ade afiri baabi a oba besi openi kunu eno tienam so ema ne koshia ne classmate bi na ne classmate no asem obeka kire se obema ne sika ne bi agese wone no da ansa na bomani bi efiri se abra no omuko sukuu no na kanani wompa kana wo pe no enso antumi amasa na sa akwa yese wo se wo ba no ba bagisika no free na de akode a eno de wonte ase agese woni wo ba no eda ansana wa manisika ni bi na ode ni kunu no akọ wonu de ko hu se ne classmate ye enti no ko akwaje ne fala efiri se ne classmate no yo defo pa yan komra kikiri oba wo pani kunu wa mabema no ne nada agisika ni bi yei ena wo mukọ baabi a wonya akro kire wo mo se ahade last stop ukuru hu batumi ato no ampa bema no ho etumi ekoto no na bema no ho to no na bema ne busa se na sika die wunya ne he eno ena na yire no ebe kirem ekwankora wo fa so enya sika no emema ye numkumfu wo kan se woni obi eda yansa na wonya sika no na afi bema no ayese de wo twetwe ne ho kakra no na yiri ko dwom kra no oche kra no na adwen kire no se sa bra no na na yiri egusu awobo morofo sister yansem a wo kan mana kosi sei wo kan mana kwa kosi sei bema no anyini ni enu nti na ibe hu behia so obeka kire bema no se bra we ni okobo ye ansa na wonya sika no de akọhwe bema no anase na ikwa ase no ka kire bema no na empo bema no kra no de oba de koye ye no elso ogya wo ba no anase wodo asemti no onfa na yire saa anu ti akwa edadwene ama sister no se wo bo ni kunu na mane anu nti no na hu behia se wo ba no obeka achi ni kunu anase na esu ogya ne saa sanse bema no ho akoto no esem se bi na Sompa Asem Mpe Nipa omanfo pinu a ede bedan yin ne ye pene pomasi bre ede ma wo mu akoya asem kese pa omna samo ovo so yan cheti fo ne afo na omomutie no gidi ye se edu sa me se ya na obi a twene fidie o so nsem na ye kan ya no ye wo kan etasi e ho bebre nti banisa na onso afabi because edu maybe a obi bi ya na ni sika ya na more than ovoso wonse ma wo kan ya de ade nya na nipa na sema o de beto ho na ya de ade nya no kakra me fafiri mu no bible say wade bia ho kwane nso ne nya na ya de fata wo wiase enkasa yi mu no se kwa kukura kasa no efese na futu sem no nya de bia ana wo kura na wo kan nya de bia na se bempre do se kan no kure ade bi etwa kontumpo ema bibi gina ama na ye kama etu enya no ma bia na se bempre do se hu ayeka obia na wo wiase a wo se wo ntwa kontumpo da obia na wo wiase o twetwa kontumpo da ade bi obi de be ni fie yi ba o de bo fie be sei fosho ampa ni kun yale ewu ye ba akopɛ nti se o do kunu a obi se bas eba wuo kura mewu ama eba se mentoma kura meyi atom na me de ahwew eba se me ho kura me de betwa so e wo saa kasa no wo ayeka first of all se obea no ekoye saa se wo de gini kru nkwa onye obone me omra sa mo onye obone ojo oje wakasa se so nwu ya panifo so nwu ya edan nimdu onimle obenya ofoso ewuo no a ye ka ho asem saa no ye wakasa bi wa obi timi kasa se ewuo ye 5 nka me fa ba akoko ani agro edi enti na wakasa opale egu ho because enya de pa ofoso de ada sanima ne se esu ne yesu
twa dwadwo ye ofo Sammy wanki akai no wo ka se tie sesi ai se ne papa mrante hiri katachew sese bi na koba ya ana Asem Mpe obi di ne ho kotwa so ana wote asan kempe epese bi buza o kempe nanu akan obi papa se sa ne ko na obi di ne ho kotwa na ne babi ana ne yiri di ne ho kotwa so na ne papa to nkeye ene dia sex dia asama sex dia dia ho mi anwene ho ene do ne to te dem kwa ye boy ye moje na wu be wu na wo yere sabi wo di ne ho apempe wo kwa wo ba wo to nani bia ba bia ya twa drama no doctor say wo hu ne wonye baby aso okono ni papa ne wanhye na de efa nto nchai adamfo na okọ ne na wanhye ni papa adamfo papa ye fa nto nchai abasa ana ba oba ne ho akotwa so ana ode agye wo ba man onkwa foso nye wo bia na nyame ne frɛ wo bi ho no ma unya sika koto adura nka wote ase ene na meka sa asem wi oba na yade emmom ba bia wanya de waye mistake ama ne oda dwam no na ni kwaso o ka ne kore kire ni kunu sebe o sa na meka no odi kodi no no de nya sika no ni kwaso o ka fosu ntro anase no ma bi ade asie enye ye pension kwa ne ba ye dan ne ho anwan na Yesu Kristo kwaso se gasumam na meko edu me bi o se ben ka maka puntwa mo hwe ye wo kasa bi ne no ma bi wo wiase a na ukoka na de yo ne beba ye nka o ukru no ne ho ato no akwan ya Asem Mpe dwaso anwansa fro ka play ko abrochire de e wono anasem ye wo kwan fa so e de kumoka ukru ne ho ato no ene wo busawo akosua we de ede na utimi nya sika ye oh ntu ne abusua wo abusua ebi kura mikobo obosi ntu ho ato we kura de bia ye fa nkoto bebi eda na so hwe be ma na dwen masa oba no ho wan try ne ndi kwashe nko ka ade na wo pese o deliver no Nyankopɔn do wetima deliver fosu eno ma na koye mienu amanfo mu tientie ne yie akoye mienu ba akode no eye oba no se ode ne ho kotwa so ma na damfo no na oji sika de beboa ne kuna no e number 1 wo de to so 2 oba no be ma ne busa se de nyanya sika na oba ne kan kure se o me ko fa ba wa mo na damfo de meboa me ko me se be me de me ho koma be ma ana oba be ma nsese no ayedan anya oba no ho adwen ka nitimu ka se opie kura na be ma no adwen ofo ye to ye wo ba bi ho ma oni ye ni saye no ofo ampa woni obi na edan eya na wati atesem bi se nipa so mashi woni wa oba wono na challenge ampa dume bi akoda opesa ade nchentem na sa oba akọ no hu no dume bi atimi ko tapu na chi mevis wo sika bi abefa ne ko sisi a woyam de pram eba ne sa na to ne tetentete enne de hwi ni wo enne de na nkwankwa no ede na omu hu won fa hu o wokọ na obi de ne kwa wo se fonko o cha me bantem na so abefa ko so tia senti nenu eti be ma ne de so far as wo be ka kire ne se wo de wo ko twa so no be ma no onye uni gidi asa ofosu awade ne mprantwe ne sa no ma na ye keka ko no de keka ho ni nyina na egidie be ma ni gidie ma wa wo pa he muntwu mutan awade ne nye ye mprantwe ne nye ye de bia be ye ntokwa de be di muntema mo na be ma wa kofi ase be de bia wasem ko wonse no nkonta no no be du mebi asam na aka ne kropa bata dai hu ahi hu be ye hi upie pa ha na kwa no no ne shirt bi wo de be bo charge o etini nyina so kwa egidie etide obai kwa ye sesi ano wa be ma no wonya oba ne mu gidie da na so kwa bi so no empanifo se nti na du mebi ho a ye to ana kakra senyo obai ya enka mentiase ofoso wonye ize o enti ni kwase be man de yasem enti be man de eti so de yasem nanso ayi nipa but ekwa bi so no second because God ha your oncrophobia omu kromo yire ne makobo adwaman ba onu ngridi hu se minim bra bia nipa bebre na o masan awridi hu se
ɔno na ye ma na yire koye saa it was their check wa friend na transagosia enye o fort mum fort ti na ma koye saa se nye me a ka won koye saa da masa jema de ye ntwa bibia so ye nkoye nim yesu akoyi owu asem so akoyi owu asem eti ba oba no ba bia wo ye mistake ni se ni kwase oka saa ni hye ho de komaje a na edan ome ohun ato unya sika wo hin ko bo besia ho ni wo fa bi ana ase madamfo bi kwa na msusu ho kire no beti watu ese be ema no mo tie ne nya obi an madamfo nya madamfo so ti ase me so madamfo nya madamfo me makasa ase we so ko madamfo nche ne oni wona na ire na wo enya akonwa ko na ire nya madamfo ko madamfo ne ba no aba enti oba ni nchire mu no wo ko kire mu saa ye dan ko ba ni de oye ye odi gi ni kunu ka ko watwa samre me no ka se konkofo na chiko ya twa mu obi na dwubre yi a wo namba antima wo nya sika nkoto ni kunu da wusu ye so mfa na ne mfa de drip mu fama no o ko fa sika wan obi su sani steps na free so si forma se o ko akoto adwa no ana afa na o ko sese sika no wo nya sika na obi no kwa do amfa no wo obi na asusu hu che na fom wa nipa ni man sika okoto no o fro soro ko ye no ni kunu na wawu adwa na mantam eti ono ma bebre oba situation na ni kunu wo mu no na no wote ti sa na se so ye because make us wa jankola fosu odu mebi wana mema yeti ase a e ma hoto wo mu o be ma papa ti ase a oba hoto no because edua no pa and then hu say yes be ma hu hia eti ye medisi ni say oba no sa de no koye no wo de agi di krunkwa oho e ye exam sanka mema ke no watwa onye sa no tie batabasa sa na se se ba du mebi ho no ma ankasa bia doe nye ne dabrem ani bom ba kwotwa mansa na se body gunu so anu akowra bom eye pressure e no yes ah de boni bia na obi ya ye punish no e wo kwan bi so nye ntro bia na obi twa ye punish no e wo kwan bi so ofosu itu hono de otwa emmom ba bia me bua ne fo ne se ahona ne kuru busa se de na anya sika no e sam yade no ne ni kwase wo ka ne kuru bua nka o ne kuru bua wo ka wo be ka o ayade o mo wonche na o ayade be ma no mfa eti be ma no ese so de che no eso de che no so wa anya ne sa de a na nkasa be pe so nkwa no ka tum eno so e sanka wo ko to fosu sa no man mi edu na wo no oba no ho no ne ni kwa so ka ne kwesa because do komaja ne o me ena sika inu so ko sika no so ko je no so e deserve etasi ofosu etasi obi wa be ma bi on pa dwaman ba na ire yale the former girlfriend bi kwa na man sika the koto adwo ma na ire ho to no e wo ho that's it. Okay, sciatica expert eye 21st clinic odofo yenko ne kutu sciatica yade no ase na sa sciatica no 21st clinic kutu ne timisa o ene se oba wo mo asupiti ha se de omanfo ewura dani mu ani ye 21st clinic wa madia ka Ghana fo be kire wo hu sciatica no yade bia mo ba ye no omo ano omo aka dem pa no nya asem ketwa wa pagyo mu nyina mom ko mu nyuma so 21st clinic ene timisa sa yade no orofo obi o se sciatica obetimi asa bia no boa 21st clinic kutu so osisi afa asire mo na kokoma kosu na asintirim yade ye papa 21st clinic se brei obetu ase no de man abibiduro so e no di tu yade ase na yade bibre biada obeboa na wate ho afiri yade m sanse ama me ne wan se yade de a na nipa benya no afiri yade de a 21st clinic se obema yade afede 15 branches o e no Ghana mema odi etu yade ase kuma se ehwa dabraka wone Sompa TV Sompa FM no e na wo abrosa akromu obo ase cancer quarters call junction enkra do mema katubon 21st clinic ho sunwane kranza tachima 21st clinic osinyi milie 0540311311 0540311311 3 Herbal Center du papa odi abadwa so na aboa na etu koko ase e 3 eco capsules koko master order for yen ko ne ko to 3 eco capsules ni bi wate ne fa tu koko ase koko e yarebo ne se order for etu auto koko no o transia na eyo ya papa enkanka ne se wo adwuma office ne de enyo ho be kiro pa order for ja nan moja firi mu ba wani so wisi udware
honam eyo hene koko no na eyo sa wayam tim nyina koko orofo eno na kwasi broni frɛ natural pass no yebetu ase ne de amawo adu papa we na me kyerɛ wo orofo 3 koko capsules koko master baabi eto nduro tuduro biada wokwa ubenya biato kolinaka badani heba misti heba apidak ubenya biato 0546107107 0546107107 nano ena yede ekoto 3 koko capsules koko master ne de atu koko no ase yade Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital omo ena de donek eba mecha ede abadwa so eye May Vitality eye duro bi eboa memma yi papa sa donek no amanfo a edi donek ho adanse no enya asem ketwa emiemi amanfo nkyere wom miemi amanfo a wade emie donek wa maki be de new ememma bi kura wo fi adanse dia wo di fa donek ho no nya asem ketwa anano me na mo a wo sira donek na hina menya bia to timie wo benya bia to anwumire ya na so dia kodi dwuma ememma no kura kire se he wonnom ya simadu so pepepepe na e start ye na dwuma ebemma manyoma girigina so nyoma mbe ye tententen na de ne tri na ne ku no no ano donek wo di baju dimpa orofo emma wawade enwu da bia da oyere no obetete so mfa so pa orofo entwetwe sika wa abra wonte de ewo mpamu madonek eni wakagiremu pa eye May Vitality na meka kiro no kolinaka ba kumasi abenya biato Freddy Mens ni Mr. Heba Uzons Chemist Dani Heba dia pharmacy onyina donek be bia be ko bia no wagiri di pa ewo kumasi ya ba bia to nyoro tunro ewo kumasi monte so bia no donek ba be sha benya biato sunyane obenya bi ato Green Light Mose Pharmacy onyina obenya bi ato sa no kanshi struggling so obenya bi ato popuni mantam group mu nkan ashama obenya bi ato dunkwana ofe eye donek eba mecha eye May Vitality di memma kaginamu papa emanugu TV no so 0246727677 0246727677 and 024 oh my free TV no so 0249208252 0249208252 yakope donek ribi ento eyekitima kitima eba center no onye izewu kitima orofo kitima nim haban so enim no sanse wono ankasa ne kwakwa ibrentum kwoteten haban onya mo bia so debi enu te duro na no nam ano so ehye adanse di omanfo edifa kitima honodofo enya asem keto akra infections no wo duro bia wo di ma wo ano na enwoma astati ejirejina so odofo eduru ba bia sefeles ni gonorrhea na how papa eno na kitima kire se wo fa ne senye yade kase enso so no edi ni panya papa yade be na de ko kitima wa wontumi ensa ontumi entu ase emfa emawo odofo yenko kitima wa wate abrochirefo no siresi dikitima ho adanse no odofo kitima heba center na mekanfo na mdiama abu akwa methodist aso na kire ho a wona kire bu akwa dua secondary school no na edi enhwanimu ekitima 0246914717 0246914717 ekitima odofo yenko we na wonko boaye ewo ye yade semu Tabita Clinic wo mo aba no so mo aba no vim Tabita Clinic wo twene omanfo hu na sede na odwene omanfo hu no eno ti eno de nupa papa se wo betu yade ase ni nyina ne se home care no ayi adwuma wo dwene omanfo hu papa home care no wo se faako a wo bia frɛ wo mo na obeba na wababa behwe ode hye no a owu fie no tietietia prostate no enso hawu ayekese entiama odwonso no odwonso ntentempa ukuada ya wada bia no wo ye free prostate scan wo na kache ho enya asem ketwa kura dofo koi na se prostate no hawu na wama waduru so a na eso atumi ehwan ne bo no aba from orofo ya de bibre biada yemfa enko Tabita Clinic abibidro so na odi tu yade ase ahojo daba Cities Junction ewo Kumase ya ho na be Tabita Clinic akra sunwane takwata kurade ubehu no ewo ho anopa no nsuo anwumire no nan wapon adwoada kosi fiada na Tabita Clinic oye adwuma orofo 0260196219 0260196219 Tabita Clinic and American for na mediama Apostle Dr. Amegashi
Apostle Dr. Amegashi. Wano ena ya penny kwanchirefo a Amegashi Herbal and Spiritual Center odano wodofo wo kosunsumu a na opie hunamani na ode bibiduro so na ode account dear ben Apostle Dr. Amegashi ya de be no ntumi ensa emfa emma wo Apostle Dr. Amegashi wono ofra hunamamu na sadia papa we Ghana fo agi na tum abrochefo agi na tum ode bibiduro kamanfo no enya asem keto akora ya de ben ya de bibre biada ye fa nko Apostle Dr. Amegashi aso ye kuma so o makro o police station enchen ho a ewo makro ubehunu ewo ho sa ena enkran so ubehunu takorade enso ubenya Apostle Dr. Amegashi 0547 044307 0547 044307 Apostle Dr. Amegashi orofo yebenya TV papa na yenya free papa eye Osborge Enterprise na make am Osborge for say said the ewiase ya den no enu ntino onton adefo e magana fo enu ntino wo say he TV no mekofa free UK abrochimam ne baye na sa TV no hotel TV na hotel so asetram de empa ne bre TV no de emre de bia da wo TV ne bone baby eno na wakofa e de abre Ghana for Samsung LG ena Philips no na fridge no so America abrochimam eno kofa e di free baye e papa wodofo ye kan for Osborge Enterprise no nyoma ni bi e de amam was it TV no with all sizes said the ACB so no would the bobo ho a fepa ye ko Osborge way na ye TV ni fridge hu be hia maye no ye ko na ye nkonko tobi was say wo trebu akodua suku ho one ne di ehwani mu ewo abu akwa trebu akodua GHS ho no one no ene di hwani mu na ko Astan so a Dr. Mensa afam ho no tasi rank wo pe ho na Osborge Enterprise ho 0277 788845 0277 788845 and 0242 026375 0242 026375 and 0244 363 683 0244 363 683 yako Osborge Enterprise TV papa any free papa ebetumi aboye kama eya asemo eya asem kasio se wo ba etumi aboa we kwan we so sebia ku sebia nyado we na de eko akwakwa eyi na ye eya asemo be ma no se ni trim aye ne tanta ne yire no pia bonten kura akoya asem foforo the nations anchor ya radin share ni babia me meka ne se be ma no kura ya de se otimi na tena ya na adwunu mu na ye ne tanta obi ya meko aku anka moto me na anka obeko eto da bia kanokura kire damfo mense adamfo akro emema yetete de manyina mu hwan no so wo be yale ama ne yire dofo odafia okwa ochechire ne wure akase wo pescari asane yade ntu ama na damfo bi ana obi osusu se wo bi ne nada na ne ho beto no wo be hunu sa ade wi aka kire se won de mu akokodu agye me nkwantim ne sa aba ne betra ade ba ko ewo wi ase a edum mema honhom waye yikure timi de wo ba fom ayo ba a wo be twusu ne memu nyina ahye ne ka waso obefa wachi awa winsi wuda dem wa brabo mu biem a mema nyina anim sa asem we etomire bia ye peyade aye dada ne de akohye na wo yare ni nti anti ye tie ya mfa wonya mfa to ho se ne ye mu bi yare ne mu aye dina enti ye yire no nim ya damfu bia odo ya ne nsem wo bia onka sa akasa we nipa wa ba wi ase tutama waware bema bi oba wa wo se na ni da ho wasi ablaba kwa so atoto ne ma yie ti se sika mpo na eni ho a eni munyam ekura ni to wo nipa ba ku mienu bi a wo walo mu nyina ba bi a sa akohwie ni omani so de asem koto na nimu a obetima ye kakra obetimi yemfa nto nchen oba bi a ne kunu be yare na osi nipa nam ko no o weska no one me dan no o ma miska no na ne kunu yare na obo ntrim po se menya ba ma we yanka mepe nemu mabrabo na amana kodi ba bia wadi ndi se nemi kunu yare dia memfo opportunity ne so nkwaje ne ho ade na ne memma ne kwan ne yanka mewe afri no ne yenye hwan yire ne betima akase mi kunu yare na jonki biti ye ntemo no o weska edim kwaji ska ono mo ne me dai onna na nka ye no kwafo onna kire se ne kunu yade enti do tu anamo eteza hwan ne betima akase na akwa bi abodam we man temba na okure ska no na openanti me ne da ji ska no de behwe
sɛ nipa kron ene ekura do no hun sɛ ne odo ni ndu etima kɔ ba bia tan bia etimi akɔ ya ade bia betima mani kura nya nkwa ne mum sɛ wo yare na yiri timi kɔ defuo bi hɔ sɛ saa defuo no ka se one ne beda nti o ma kwan a yedi kan busa question sɛ nti be ma kro ni akonta biara be ma kro oni asew biara be ma kro oni papa eni maami biara no wo mfira busua bia mu ampa ehia wo wiase di sɛ nya na dokoro family mienu na omko mu nyinaa adokoro be ma ne nam fufuo nyinaa ma ne owo bi pɛ no eye ne opɛ ne yire ne nada adokoro fufuo nyinaa ma ba akopɛ onim no eye ne opɛ ne nada unti me kasa nkomo we nkyereme it means una opɛ na o choose sɛ ho na akɔ ebeboa na kwan afa so nya ebe ye nie enye obi ade na obi aka sɛ ya wo yetrofo sɛ nipa na me ni to na nim so na me beda nti me twɛn ne dai okoya na no se sebe obetimi dia ma no na obedi na wangodpene se okunu nkwa na wo pedia ene na nka betimi adia me na nyankwa no awu ne ehunu wo do na ekura wo no die nye ye dia ede na namu die ontimi nhye wo so na okaka se nu ntina ema wo de gye ye da meka oba wo ne be mate na obemu obi afa no no wagya na koma mu dada eso so wo do pa no matter ne situation beduro obetwi afa so akọ no wachina akodi se ne nsa beka bi emema ne ma peska ho ananya bi yenim kofo bi wa bonten wa omugi skada bi anso ma kwa ma ne nada yenhunu bi tie yede na okuru yade mu nko ano ba akopa akochi anso no beda enu nti uti ase na mpempem na akochi am so mo ka de na kire wo mi udi nkomo we kire me en Thomasum nti udi opa urade su mi nwu a ja me ma mi nwu nyewe na ade be yede a kire me se odome because kokubu a kire me tie be bia mabọ me bra duru nei mi nika pre nanso nkyesa ade mu aye de ama mabrabo mi nya dofo ba ko obepie se mi gina se kakra bia metima ye kosi a certain level se e kire me yire ko no obi dansa na wa discard ya ba beje mengo ofantu beje oba no meja no na me nyini se oba akra no so betu sa na wo tu a na mahunu se ho na wo pe akono na wo so nipa na apese one ne yesa na ne ko ye wuwu akono me nya wu akọ ye mfa wuo ne mehye wo firi se e na madika ye mfa to ho akire wo se wo ya oti wei yare ye mmo man kasa adofo be hu obi e poyire ne nada anza no maniska ndu ochirichichi na obi ne beda no wantia so obenya ba ko ndi one ne no be kasa ya ode meboa kozise ne ho beto no to ba na anya de ndi ba no kwa ye ne tiri mu po ono oti nyina wonim se we wo bi me pene ne nada e na asema sa aba no de afa wo no de akoye sa e ma se de esi bu o mu ntem so mo sa aware a se nna mu ndi ase mi kunu yale ndi me beska go se mi kunu yale ndi o kan na me pene ye e na me ne dae ni ewia ya be man bia futuo se ukuru se asori enka ene na ni sunu no nti gobeto aso saa nti empo ni obafu mpo aya saa no ono na be ka acha mu se nya ne pe no no nya ne opesa nko ye na asem bi na ba ye ndia ezo otimi sa kipu saa no kra ndia den no ndo be ye opa masetrema motino de saa de ni bedi upa kwakutu di sise me di sise oba bia kro tie memfa saa na montuo ne mma wabrabo because be ma so onya ye se wia different obeja o obia no obetima tena ho se wo de wo to wo ede me yare ndi me betena ho awaro enye ye ena ne obeka so wo tena obi ni se papa ne dwendwe no obedwuna me na wu ewuo na wo so kwadi iska beje ne nkwa no obesa adwuna wu se ewuo ni biem tu beje ne nkwa de ye den enti ehun hia obia ntu sa na mo no ukuru yare abenya ne obetima bo no nya bia ja na mane wu nyo na ado ho kwa je ne nkwa okay yede ofie bitesen komra na yemasima mienu na muna samwem se na no ye pere onya bibi obeka akanta ofie bitesen ofia ye ko na ye no ofie bitesen ko twetwe kombo simedu so emra se na ensa bi aduro anokwa se ensa bi ayaduro pa se ye ka se ensa bi aduro na honhom esa tansa na chipa na ebo ni papom den ema amanfo tibidi aponto nya bedi tu pa dia na ye bidie yi pa dia orofo yi fi bites titia kada chie be mo akwaba mejo so bibia boko de mejo so aburu bibia ofie bites no amanfo bomuden no correct sanse adepa na ton ho no correct pani yenti o said ye onim se efie bites adepa na ton ho no de bia onim ye ba ha no ma ka efie bites ho asem na ye ka fie a efie ni fie utimi sa fie ho enkonkwo tena ba bi nkonko di nkomo sanse afeso ye obeba fie wo akwantu ma bia obi a o se fie na ode woni kire oba fie so so fa ade a ode ba fie a abusua hu a omani beje efie obi a hu a obehu se
me nua kura ko ya oba no ode ade pa ye de abafie ko abonte na oba no anfa ade papa bia mafia amofra kura hu anu mu na abafie na okura ade a mpanifo hu a omu se abrante wonim de na adwi mu da ho na ode ade pa aye de abafie san se tete no ena nanom tena ase no mu nim se ye nanim se ye nanom di nnuaba aban nuhuni nnua hini ena omode ye de esa yare titiriw e wo ye man yi mu enso ene yakofa ne ma bia ba se bibi de modern Ghana se bibi de ya abrofo ne ma yakofa se na edi edwuma bebre e wo ye man mu enu nti ye kasa kra na obi ti won ma onhu na se wo no wakeka nubna ahaban abom a wode aye efie bites enye ensa wo no ma se wo nipadua nde bia metena ma meka se onnom ensa e wo se onnom ensa wo nipadua no bi hu obeka se waye kama ennom nsa emma wo nipadua na enye de enhi ennom nsa ma wano enye ko mu bi hu aka se ensa be na wo no ma wano nyina popoi no mo nsa pa na nanom tena se a omo amamre ni amane omo ye omo di no magu fo ma ansa no ma ye de omo atena se aye amamre ni amane na nanom tena se no mu didi omo wonsa ho de omo nom efie bites eka ho we nipa oye no so unim se oye ohene ohene o ene wakofa efie bites aye de ede abantina nanom hia hwe se kwasibro ni firi ni krom na onna nanom aba hia na nka kwasibro ni de nka waba de enim se nka ye de ensa dokodoko no ye de onna nanom be de ebedi nkomo obai o se efie bites won ma onye den onsa ho sanse waba fie de o se onya efie ade no de ye de edi nkomo nti efie bites ene tena ase omudi di nkomo ednum bi sasa kwasibro ni nim se efie bites ni djuma edi woni padua ano edin ye tena se kasa bebre a obi num o te won ye na me nua de bia wo ka asem sasa enubre wo edrowe mu no ye oya ewo edrowe mu ye wo prekese ewom ye wo akekadro ewom ye wo hwentia ewom ye wo pepre ewom esuru wisa efom wisa nyina ede eka ho ene ye de nanade aye efie bites we se de esi atie no eno made biara da wonum upia bonto bi nkan jos ansa be no wonum age wonum sei no we no mama wonum ayde ate watimi ate ayde adidi sayare e woni padua san se cholesterol betre ni padua ni made biara da osore na o complain ho na waye mre o sore akwa adwuma ahomache anopakura na wo yede o kasa se san se waye mre woni padua ni mu na aye hojo we ebe na ne srade awodo e woni padua ni oba se o sore na wo de bia o complain menstruation na dey entimi ezisi so a o menstruate a entimi emma ye enflo ye emma wa efie bites be de ebedi wakagina mu be ma wa ye mre e wo mpam usisi de bia de meka sho se be ma entrance emma oyere emfa udin enfra wa kwasi papa emofra na dwala wi omu ko school de bi o se efra mi wura sanse ade san what be de wa wura ye ntia oba na ye de efra mi wura efie bites be di wakagina mu e wo sa ade tia oba be bo abaso e de udin atodwom waka che se mi wura ene dai mi ankasa ma fa ato me ho se ene mo fra ne sika on be ko school hina no mi ankasa ma fa ade ato me ho so ade tia ma oba ni mo masere e ma oba emuna no pa emuna awia emuna anwumre emfa nkyerɛw be ma wo se otimi didi wabo akohoma wo se otimi didi onum fie bi tesa ma onum ayde ate na ode ayde adidi ama oni padua ne timesisi ne ho so wakɔ adwuma abre na ba fie aduane si ho no untimi nnia minia na okoya na ubaye oso otimi didi soro no otimi adi ye de efom so edi aka anokwasem de bia da okase ensa we na timi pam ahonhom bone sanse eniema ewo ensa we mu no honhom bone bi won ma nema bi yankase ye nue wo honom no empanifo no kura nim se ye odua bi won ma de to dem ahonhom bone ommel nti sarian ewo ensa we ma sa nubuna bi ewo ensa we ma de nti da won ma honhom bone ben wa ba be se oni padua ba ensa we be di wakadwam ma me fa number no ntu dwa bia na obi AC Africa na so obi tie o pentema sori akwa number no 0549 399 434 0549 399 434 and that's 0204 853 500 0204 853 500 number ofra ba bibia obian efie bites e be ma wonsa ayede akabi and obi frame konongo me fi konongo a me ba na ba bedu ase e ko delivery e konongo me ankasa na mde ensan e ko me the box me na yede e ko na me command e konongo ba bibiara obian ofra ya ye de fie bites ne be de e be bro so open back open menu open do so po do bia open bia an ye de be bro ana se opese oba ya ankasa ya ka chi na ba be fan so a ye wa match bare o friend number ya Monsabeka efie bi yes number no so biem number no 0594 399
434 0594 399 434 and that's 0204 853 500 0204 853 500 if you test ensa on mama oni padua na sisi no so wonu mote otime didi ama de biara dan oyire hu a na ni agisa se adesa omo no so se de ehu se woye oba enya oba wo so de anopa anumre no ono oku anopa no ono oku san se wontimi enya wasede se de be ma ena ensa we nso ensa on mama na sisi oni padua de biam ka cho se numa dia ode be se oni padua no san se kwasi bro ni kura agi atum na ye bibi mamu a yanka se yaka che se yemfa nubra ne haban nya de ensa yare na yanka se yanyi ntuma na enuro ahodo ewo efie bi tesimuntu onuma ebeboa ama oni padua na ye de etimi atumpo akọ wonim ennum ensa ebe se oni padua no no monsa ebe ma oni padua na ye de aye kama ani na meka che o se enema ewo ensa we mu me bobo bi so ade a che o se hwe o hwe prekese djuma eye ma ni padua na akika duro djuma eye ma ni padua na otie oya pepre suruwisa efomwisa djuma eyema efie bi meka se oni padua na nka o se de bia da ye djuma de edi bia na sa no ma we kan ho mpanifo kura nim se otena se na se obi won mo ya dua na se odidi obedidi kura o se o de otwe ka do kaka no de ato ne nkwam se de be ya pese cholesterol anase amama bi ejina ne mu bia na timi de epia bonti ti aka do efie bi test ma de tina onu efie bi test a enyi sa amama ne nye de efa mfiri mu ma akika do be dimu akagina mu o efie bi test mu sanso na prekese na so ewo prekese nya ni hwanko anti na de bia de to nkwa mu ye wa de soronko ye ma nipadua no se ye hwe prekese asade yes ya ne su ene ne ban esitie no se wanka sa otena se wo se ka bibi kiro se hwe nipa wachi kase ne se de yes ya ye e de afa o spine no se de si meka se na bosu esi etie no sa na prekese aye de aye enti ye ka bibi kiro se e di dwumari e wo ye de ye spine nim tina make catch us efie bites enye ensa onum de ase onipadua onum ama na yede asiesi efie bites buy enchen so award kura na doors bebre anokwasem akwasi bro ni free ni krum ankasa ba bebo na na aba so obai wo kono wansa anya ho ankosa osa fa bi ade akọ sanse wo se no krum weda no se de esitie no tinu onya efie bites no onum a eboa no ma nipadua na yede otimi esisi ne ho so eyi enti efie bites de ba bibiara na mbia no esi ya sa ya ne nketo akura ba so nam na mpesa wade ne kase yebekwa ye oketwo one friend for your pocket and I say take me home baby biara be ko bia na ede e ka ho na adi wakagina mu e fie bitters de enye nsa wonum de ase onipadua bia metrasa na maka che o se onum mfa nse onipadua onum ama na sisi onipadua de ede amaw okay and to fie bitters twitwa bi bububi na nyoma enkonkai emfa emaw asemu na sansa we no omanfo ka ho asemu adanse ndi ema no so kura ete so mfa so ema ete so mfa so papa nya asem ketwa eno to afichi kom no ya wo mu a anase emayi a efie betes ebeboa pa ebema aflo kama nwetimi so adidi kama ya otibia ni na wetimi okay ya fa yema no tudwa number no 0594 399 434 anase 0204 853-500 if you be so free baby bia obian ye de bebro ndosopu ana ne ba akoso ye de bebro okay yani ofie betes na etwetwe enkomo no odofo se ye ka aponto abadinto ani ayidwo no de a efie betes na me kanfo na me de amount odofo wo manfo dodo no a na edi adanse sanse ada brantie ba ko osi efie bites mi danya ne ye ne mani so atwa nkyene pa na mse fie bites no na ensenkyere ne esa no ensam bi aduro ensam bi so aduro pa ye ka se ensam bi aduro a mi yi fie bites firi mu a enyeyi kakade ye ko akoyanim okitikriki obi se akokọ enwu a ye nworo no mpaboa we Sompa Asem Mpe Nipa asem o ye de ato ya aprono so no asem bi ano hye pa ho ano nambo baba ye go computer so bi di emrazisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
wɔn gi international awards ahodoɔ wɔn gi local awards ahodoɔ na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gi sɛ 21st clinic nko a wɔn de bibiduro ɛna ɛbɛsa ɔyare no masa de machine aka ho ɛyɛ ayaresabea yare bia wotimi de kɔ ne mama adeɛ baako a wɔn agyi di wɔn paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kɔ abrochi o. Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua de a Express Group do beka man bi te say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visit so a Express Group do beka Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafuleba roundabout Accra so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yay! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18+ only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Asem ababa we wajini pankwan. So akofa asefo fra bre no. Omna samwa ababa wa no wajini pankwan. Oda so gina de ogina. That's what they're getting, baby. I'm now him. For so you face fatty be on my hair. Your number and nami. Drew maybe one more for sure. So I bema. What you met me say? A canny pabra bomb. Or your bar. We see cat me shit. A canny pabra bomb. I don't just say Jauku Jawere. Fair baby, Yanko Pomon and Pissy one about some to Kobe. At the moment, Nipa, where you might be collapsing. Saa time no one way I rebi timi boba. Ofo so do maybe ho a asema ye kan sa na ya rawosem. Me hu ni pa bi. Ne yire no nya basa basa. But otu kwa jan ho. Oba ne tena se twen so many years. Amfa oba ye in se nka waja oba ho. No san nam so. Oba no tena se ko ware. Abrano on pese o yesa de na sese nka ye ne se du mebi ho no mo a ye nim grofo bi o mo yire nom se be o ma bo adwaman nenso o se me yire bo adwaman ya mia na me ye man ko bo adwaman nenso akosua
yentu bibia ntumo yentra se ebi nsi bi ewo ho wosu le wa no de je wonkon fosuo ye kase ye wo no ma bi se na asoma si de onya obeye na nko ne wo ho ande na wo pendada ye de no nko a de jeje asem a e wrong o obi wo ho a asem na asi no ye saa no pe no ne ye kan yade a obi fare ne ho pa ne ko ji kohwe ne kwate da so obi ofre ya renti on fare ne ho biem pressure ba so a etimi yesa ofosu enu ntie na ma ye nami edu me bia bema unsu timi sha former girlfriend a oni na twamo nya se bibia wo mo kwaku na te sai ebi eye o me Finland ba na se me ba e kwa no akra na oja no yire no ma ho te sai seye ebi a timi kan wasam kire no because na friend da eno nkire se be uni ni wo bibia ofosu otimi ma osika eboa emefie ye de eno nkire se wo bema no wo oba no na wo bema no ko fie akoka kire wo yire se me share me former girlfriend no ma miska dabi ye na me yesu sabi yetimi hia nkrofo bi a ye no ma friend that timi ma iska odi ko fie ye de etisa eno nkire se nipa bibi no ya twam saa na bema so timi wo oba e wo bi a krom ya one na friend da ohwe nipa no abikura na nam saa oba no ne tran so na ma oba be ma no kura make ye e wo yo nipa bi oba wa kwan mu on fa sika ma ho nanso ne kra ne sasa etima o make kwakwa si abrante no na adwere yene tan so ta se eti abrante no se ka ne saa de a edu me bi a me ka saa se bofosu me abrante se wo de obema no oba ne kra eyesa wa ha wo ba no e wo kwa bi so wahano enye oba bia ne kobo adwaman ya na okoma be ma fa na we adwamanfo o foso madika ka se etume bi ho a ne se oba ho hye si oba so pa de me ke se obi omo mu je ne se obi express sai ni bi da anadwo bre se yade ka oba na wo yire a no foso oni sika nyame ampata akoda wo fie wa wo fele no ana wo fele no a obu no oba ko bo no problem kotodwe ajiska no asevu oba na na so yire no nkwa aton wani monyam okay eti oba no ade oye no yentimi nyina mu ni fo se ebia woni oba no opendada woni ni kuni pendada ana ope man dada ofo so sema yake ni wabushwe bi wonu ma popra oba bi wotu oni we bonku nyeye ni fa nyeye akire nyeye enti situation situation na make sadam fo papa ana ni kunu wanya okọ no okasa ene ye kai kampa obetima kobuo obetima kukusika ye na mo hye bempedwa obetima ka cho se ena form na mabonte kwa meka se omume ho to eche ye nnuanom okay e wo kwan bi so eno nche se bibia enti oba no de mi gina babia mi gina na oba ne nyamfom so na emom so be ma ne ye sa ne se be ma na mamwani wa hu ni gimi wa gene nkwa ofosu ti asem no nkwa owuo obi save life ahun ofosu obi save life ah sanipa no wajew oni wa okay anuti eye aziglibo so kalu kagoka eye togbe ahaban keke wodofo togbe ahaban keke wo se brei e de bai na dani konua dawso a wode ebo adum ebo adan wodofo uso ba bia na apan wode tare na awai orofo abaifo amasisi an wadwuma sem na ebasawo togba haban keke ba santemem Ghana mema no mfia aduasa ne akire ni waboa foforo papa enya asem keto yenko togba haban keke ho afijase akwantepon so bomfa hospital junction ho na usu besie 0244484747 0244484747 togbe ahaban keke wose win big with mega cash lucky boss orofo kwantia bi emusu na so no se wankotwa moja nko ade orofo yenko na yenkotwa win big with mega cash lucky boss ni bi star 426 star 6 hash star 426 star 6 hash bema prompt messages no na wa fele ne kama 50 pesos ko na de atwa bi na wo kro no benya kakra now they are two bottom was it mega cash lucky boss was it win big live large Lawson beverages in men country was the way man betters no
the rema bitters no ginger liquor no or their baby so aponto nya bedi tuori nyina no Lawson beverages no ne sapapa ehwam onum hangover bi anim onum sam minimum yo na ene ekro no utimiti bidie no eno na ye ka ho asembo mu dawuro no na sa Lawson beverages no the rema bitters ne ginger liquor no aba no or for temptation we 2 toast the we 2 toast na fa blend oh am for say fa papa some information we bema what be dim fifi papa bi betew ama wan kasa no who say yes bibi asa ko widim na wonum a na esai o widie mu adwuma duro kama pa opa bi aton ba bi aton san tru sa bia no okwa obenya bi ato na so tumi de adi udwuma 0242 133577 0242 133577 the man Peters osi twa bi na gina wo na so den orofo yen ko pa bia ni biu bobo bi twitwa bi na orofo bia no ye wo last size ho ene ye wo adantemu no eno amanfo se kama ena ye sa wo kan one no ye fen take me home kama papa orofo bia no aye kan club bia de no ane club Ghana fo agya tuma enya asem ketua uko mutu special club bobo bi udidi bia no atwa bi ye friend ta ho amanfo anije ho papa club no aponto nya badi tuori nyina na odofo ye club ye ohihye no free na hoti atesu a kama bia enoa ene club woni fie du nwatwe fo asem koso oba pemfo emfa wasem enko club ye no so kra na club no enoa bia no enoa ene club ye ko akoye nim de nesi sanka ujina de ojina enso okra mewu onya oba no ya wati ho wo jide nkomo aye die oti ase ya enye obi akohia na ex girlfriend wa cheniska o se me kunu yale makohia na ex boyfriend maka che na we mbobo amamiska nye no nkomo we do the engine no nekoye memeja pade no no se me yale nti odi akomo obi agiska eno ne ye ka kire nipa bi a woti ye se e ya trosem me ye kontonkan ne se mame no ne obi bi ye dada busa nipa bi a se me namfofo ye se wo ko ye no ba ko mum so no beda mpempem aka ne so kan sei wo te ba ko ne de ase wo ba no namfofo ye se one pen na wo na onu nkwa na eskani na ko onu nkwa wo no kan sa me nkwa asole wo ba bi a ti ma sole mpanifo ne me ye da sinya no mu nyina so no beda ususu hu kire obi oso no beda utizi abontene so me fi pamfo ame no mote no eye o mobo mu nyina nim se me da wusu ami wuo no ukosu kire no mu nyina so no beda nti emma wo wiase nyina obi na oyesikani a ususu hu kire no wonso so no so no be lesbian nkomo bi wo bi di a nkomo no enye de wodi ase nti bi de wonya yesa ape me hunu ni se bra wo na bra wo kon do se obebo na bre na duru na wo kwakobo yenim gofo bre da yar sabia ene kra de wiase abu obi yare akure ya nani ya bonu tuyi ya de betu social media nya defo bi a obebo anye nna na opeso no woda nti wudimi megina weso medi nkomo bia hudei wa ha wo pe usu no na wada na die mfa we me kan jam se wo de aje na nkwa na no nti e kan de na sevita fra che nyame obo ye no kura no nti e ho kire ono ne no ono obi ngoda no onya yare mfa ma ye usu ye se de obesa wo ye no nti se ntesa onkoye nti mebusa won se mienu se dina boda mini pe ene wo sika wo nimpatam wa ko be hwa nyame nim ni boda mini ada ni kunu kwan de ndi akodi sika no ko mpe nti ye ne ope na o ma na ho kwan ko mpene wodi asam na se nti ye ba sira ni die kwan so ni aka se saa de ni kwan se esie ni kwan so oba bi otie de heri tim se mi kunu ya me ko bi o so no mbeda me don me pe ne nkwanti me ne ko da ye ade e ma wo kunu ye kunu onya respect ne nipa bu no so ono nko na ehwe wo ho ebire bi a onya de ka wa hye wo no obi nka ho bi mu iti moment a odo ho bakọ akomo obi agiska abere ukunu no wakum no spirit so obo na mane mpo obetima wu be ma hu si afa na yira obetima adwene de yade awu ndidi a oje ne nkwa no nyansa be na wo sa nkwa de anim yen tie ni obi antimi eba me se de be se de ani ade sa wo yen tie da ma wan de be ko na ada na wo be be okay wo be pre ani de da ma wo tie na wusu 0554 the nation sankers one day will be down on party to Zambia.
Na 31 dem high se. Hello. Hello, good to my day. My Joe Peters of Moonlight. I will be the Mission helpful. Every one time I was thinking I had that. If I get them and that. What's it? It's just a man who's thinking I had. And you get them and I was thinking. I think I will get that away and not then out in the Lula. And they think, why are they? You know, I got to know. You get them in jar. Where the any chrono Sikana to me at Jenem Kwan. I got to come and yes, one carry. We got to carry the okay. 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 Hello. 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 Hello, what to make? Hello. Baby, I'm free. When you? I ain't here with Papa. What I don't come on with you and make them be. And it's me and Kamiga Obano. What Cabejano? Very much. No, okay. Why do you cry? You know? Are you? Hello. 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 Baby, I'm free di katachi. Good evening. Yentio. Good evening. My Joso Papa. Good evening. My Joso. Hello. Good evening. Uniform. Hello. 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 Baby, I'm free Udin. My so also free. Yentio. In case it's a Julian Fran and Barn for the better in the area. The man tried on farmer and on Pamba and one. Eti work about no January. Scanner what you buy, no passer scanner my bar and on Pamba and one. Asem Mpe. Hello. Hello. Do baby hello. Hello. Oh, Kasawa. Hello. Baby, I'm free Udin. Brother Paul, because I feel I'm passing. Yentio. Catch them in the catch them in the party and the crowd of it. If you are the man, one are giving me a father that the woman as other people. The major party apartment is worried as well. The boss are see so and I'm the bedroom and make a crack and a major party now. Okay, I don't know what you are not trying to bed. Okay. Hello. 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 Baby, I'm free Udin. Hello. Mama, what to make a baby? I'm free Udin. Hello, good evening. My Joso. Hello, good evening. What is happening? My Joso, what to make a? Yentio. Yentio. 055 40 45 28 055 40 45 28 0555 40 45 28 na yentwetwe enkomo. Hello. Hello.
Hello. Hello. Man, so kakra baby afrefre udi. Yentio. Waka beja oban won. Okay. Se nipa da sani woda ensuom na yinife to konkon so a ne ho wo no na no enso ewo. Oto so da mene mu a. Bo modern pa ba na broke oso wai osi mini o yi ni tia na o chan jabo so. Ate. Hello. Hello, good evening. Majo so baby afrefre udi. Pajo, mi diana Martin Jan, se me ka se free ju so do mi abra. No okay. Yentio. Ma menchia na me mo no abejafo aba so na menchia do mi abra so na. Na ni titi do mi abra hene na na kusi obodu mu give birthday. Opa hini. Se de e wale a emra etie no, se de Bible e de emra so ato ho no de amaye no. Obeka for west. So okunu. Nti ehu nya so obeko baby na obeka che nti no kwa diska na wo no bi na kwa koda. But wo no minimi yale kompa wo ma wo za de na ebrebe. Eni e jame sabi Nyankopon bless na me ame kwa na say yes naturally. Mewu ama Nyankopon na ato nsa premi. Eti nyanka for short nka meja wo ba no. E da se. Okay, eya. Oma for say ombeja wo ba no. Ase dey na dey say koba say obi bi da hospital ukunu bi ni ade na say opa na say wonya sika na na munya ma be sensam ho. Okay, ye free ha Cedar Worship Center ebu akwa Kofodu Kumase omo ena di nyame asem emu hwam eba abeda eno ti no asem etablity to ya asem ya pronso no ya asem sebe ofoso abo agime na mapamfo ya kramo ye ko long